That's it. Nice. Yo, me dofo said the winning and no watching a bo. Tia Busia any adofo eshia. Sabre, you made dinner be free as the no. I only about Mamma Catching ye, obi ni ma, obi chre. Minianom, and then so ye beba, ye did ye. Now what tree in Elmuno, Chedia Punya coupon aboye hobai, ama near menina aqua dia. Ne brass so said ye busia at the four, then I watch him when you no, and yama be brain na yatsi, and the ye can't say ye be ye, the yetimwaye, ye bema busia any other phone so etie and whom be bia, and yama aqua kudru. Meda obi bia se obi a wutie bia no meda wase said ye yaka no wosaka na wasende na odi ama wonua na onua nso de ama obi amoa wona okina bi ebeboa wo ye de yaka sa kire banyansafo badwendwemba se obeti asemi na wafa ba bi afiri mu enu nti said ye maka no owo me papa ene me maame me nana afiri mu enu nti na esre me firi ha hwa na makọ manga na mu eye owura ne munyamfo owura Kofi Gyima Ankoana na odi na yie eho se no ama abusua ene adofo ama omoti pacho ya so na tie so for we dey madam makuntem kakana mfa yenka boyi entum wanim na ye we asem ato ne edi papa atwase obiada ebo hwedi ene trada na obeboa no abusua pani Peter Osei bonsu agona abusua pani no odwomo na na ba fa ewua autosumenu akobi ahene Reverend Francis Michael Aponsa parish priest Sacred Heart Churchmentia Mr. Kwaku Menu we businessman Kumase Honorable Collins Techi MC HM Ena Ono Ewo na Emma B Edin Eni Mr. George Tufo Orlanding Ena Mr. Michael Osei Minta Dodo Feno Abasho Berlin Germany Ena Owo Pastor Bartholomew Edu Deeper Life Bible Church Kenya say number 2 na yewa eye Osei Minta Michael Adodo Afren Abasho ana onimonyamfo Osei Minta owo Berlin memu ena na abra bremewu niwura eno no ne mamme ene da for me yefre Obapeni Alice yefusua Dodo Afren awoya onyamfisia no ade okromienu 92 ade okromienu ena onyae na se ne ye maame ayi ho ehye etieni eye osamna abosome ye August ye mu edinafua aduonu baako 21st August memeda ena ye bededa na homache no nan ewo house number DWA 67 wodwomo na yesu atwa atwo koise no nkron bebo na yamano so na yede no akọ eye August Catholic Church wo mu amusie wodwomo akokra na yaba betrase na yaba abenum sikasa edi abesra mu a dwomo funeral ground so ene betrase ayi every prem to bre akopem nonsia na ade achi kwasi ada eno so yebe ye entu aso na nyina sa no pa no yebe kwa sori e St. Augustine Catholic church wodwomo na fe yakọ na yede aseda ko matwedi apon nyankopon ne duada no ebusua betrase buka ebusua fi wodwomo DWA 69 dwomo etiasra abusua nyina sa momra na mombabua no enka bo ni etwa to ni yo owura Kofi Gyima Ankoana yeda se etu sha ye fa play no ye du Ghana Kumase ekọ owura ni munyamfo ho odi ayie no se de munyina munum no eye wo ba hema adanse ehema wo Berlin nana abra brema wuo wani okunu dofo owura ko minta said ye Ghana no abusua wo ho so nim ne Abasho wo fa no so hu wo fa hu bo say yes o ya Abasho amba oni okwa ye show nko odim abusua onim say we ye enua we ya da we ofade na wo no yi no wo ya wo ye pattern bi a ofa obi ade maame ya odi mema maye ne ma wodi ayonko maye ne ma na odi kuroma mpo ye ne ma maame ni dem fema anya mfi aduokuru mienu a sabre me maame abrabra mawu wo bekwa koye nsi yi a ye mada kana
yeso na na ewu nti ye muana enti aye me ni me nua George ene me nua Abra Kevin Biesa oboabo no ho abeware enu nti ye taye maame de ye papa yachi ye ba wura ye kawa e de ahye owura Kofi Dima nko ana enti dwemo mrante yi munya so na bere ne so a ye be kire mu de mo beye ama wo ye papa Kofi Dima nko ana wo gina ho ama ye so obeye de ama mo ene eye ayesi abrabrem ewu adanse hemade wo de ka besi Kumasi abontene so eye 21st August no wa ya ahobwa se obekọ biara adofo a mo firi ha akọ Ghana mo a mo so sa abere no mo bokọ mo a mo so mo firi Kumasi kuro no anase Ghana ho wa ye wadwene se ye nkabo a edida social media so no bekọ bi no hwehwe maame a ye frɛ ne se abena brema wuo ɔde de obebrema wuo enti din na adale so no sebe mu na ya amansa nya ne ba bi kɔ ɔne ne di dire to ne ba nti maame abrema wuo de se na sinim pone da fema on fa ni agro o kwahyeha adosoa aketedi akire enti no o siga na mane se adofo mmere mo besine kwagya no e wadwuma abontene so ukwa ubedidi free ubetena ka mfree abrabra ma wuo de o kwa akodi ni show sebe ba bia mfi a ye maame nya ye die ye kora ye muana enti no ye to nsafra adofo me da ase bebre se de medical aka no ye dwumadie yi eye wo bi ni ma obi kire efiri duo da besi fie da ensam bebre ne nde baaye na nna de they have to fix it and the minia bema meba tita kwadwe de ye mba enti nne meta titi se kuo bi ni se de amanfo ensam bebre na etwa Ghana ho de tita kwadwe oka no eye no kure okoka face the country ho ane chese wo ye NDC ni okoka wankoka ho so a ne chese wo ye MPP ni enti me mama ka etire nde ho asi ho se tita kwadwe nta wachi baby a wo bia nguso me no said ye wo ya amankole no na me di kana kasa nsem we sebe nipa bi no send a message e biti frɛ me ka kire me say sebeti aburochire na me ka say free education ya enu tiri kasa ye kasa kire banyansafo badwendwema wantena se na wantie nsan na wantie ase ena me nsan ye ensan eye free alcohol ye de ebe banyankopon twedi ampo nyankopon ensa we alcohol nim tisa kwadwo meta wati sekuo bi ne so mi bagu nsa nipa biara wo besode atia nyankopon ye mane fanta kristofo yeso ye manyankopon fanta na nanom de nsa no eden e ma abosom ene nanom nsuo no yeso se yesu afre nyame a ye mane fanta nsa we alcohol bi ani tisa kwadwo me so mi bagu nsa se nipa wo ye teacher ni so ye MP so ye minister so ye Ghana ni ba ana ye MPP ni no be so letiawo se wadwuma a wo ye e de aboa nkora no enyansasam na wo kan sebe nyansa no bi ni bentena sinti enti no bentensam na wo kan ase na me ante he nti wase a kire se asam abrante no kan no ma aka bida sese wo free education no de ma behu na burochire ha obi tie burochire ha enso asem we no ontena sintiem oba ye ne ba e wo kuro ha ko school on kire se ye ba kuro ha no de ye behu enti nne me ba kire nsem mu teacher kwadwo me ba kire nsem mu na de edi kan no me da obi bi ase megu nsan amatwa di ampo nyankopon sa wa pe so na tie teacher kwadwo Ghana wo nyankopon fa ho nchewo abrantie yi teacher kwadwo akora ne nipa bi akora sesa ne so ate onya adage nidi wa wo beso na tia sa akora be ma we Ghana se nyankopon ya me nne na tentam anjini di so ye nyame nti da bi anka che ne se awurade so o ma nipa bi no nkwana no wunye nyame na so ye nyame nti no wa beso na tia teacher kwadwo Ghana wo bewu ama wo maso ogu wa wo besore tia teacher kwadwo Ghana sa wo ye MP sa wo ye minister sa wo ye Ghana ni sa wo ye NDC ni sa wo ye MPP ni wunja yakora no na de oka no nyansa wom aba wom nti mompe asam bia no mompe aba e wom no na mompe na montie eti ne teacher kwadwo ensa mi pegu amatwedi ampo nyankopon ni nsa we e fanta akoho bia ni migu nsa nti se wote Ghana ne wo hwe me na me ye Kristo ni mi nyame enya osoro kwatena sonde ni kire se sebe mintu obi ntimi fa mo mama ho ni se de nkramofo be fire nyame na mo wo Bible bu ha me ye basiri ni ba mbie him book moto nyom wo him book dan ha enti wuni pakoro
a wo de wawu se wo to aduro Nyankopɔn so ne maduro ye wo abesore tie teacher kwadwo no Nyame beku akun ma ama wase ahye wo bewuwo so ye ningwase ewu nti ne na ebeto aso na de wo ne se eya abrante bi a papa bi ode ne krata ye adwuma a papa no eye first ka no sama ka kire mo se yeguso ensa ni bi wo ho a ye ma mo pete bebre na na ekoso abrante ne ye nya lawyer de ama no na papa no sabe ada no wahini bi asabi wonni mu nyansa na nkwase asem no kai no afi ne papa no pachew ebitiri maka kire wo se bible na ye nyina ye ka ne nyame no atidifo be ye dikanfo nkramofo kora mu kura so wo ho onipa wo ye wunua bia de a na wadwene ho eya wo se bia mfitiase wo no wo boa no na so wo se wo da na wodwene na hu se enema bi wo ho a enye saa na tie ababawa no so ne yekunu no sese de papa na wo no tweye ema wo hene na wonni mu nyansa no afi de otodwe gufam korokra sabe nkae no baaji atum baaye me amaka akire me de mensa si mebo se baaji atum aye amedon no kra sese on disk bio etifa wasembra wo de wo pa frɛ 01521400810 ka asɛm ne kyerɛ me asɛm no de ahia ne sɛ nokura wom menya wo ka ya mebiebiem enti nokura wo asɛm no mu a ɛmoa biara a ɛwɔ sɛ me ne mabusua yɛboa wo no yɛbɛboa wo mede ase bebree ɛnianom wo hwɛ nneɛma a ɛkɔ Ghana sabre abrante a yɛfɛ ne teacher kwadwo akora ya sɔre asabe akora ketewa a wonya mfie aduasa numpo nya aduanan teacher kwadwo nware ye nyina ye ni sɛ wo ho ye nanso wo su fom kora teacher kwadwo onyame be ma wo so na wote ho ana sabe ya ma abrofo po we nya sabe be pagya do ababurukyire ha wa be kyerɛ amamfo ma ade waburukyire ha adwuma teacher kwadwo ye ne Ghana no hwɛ sɛ akwala bi ɛwɔ suku asabere yi class 1 ne class 2 akosi class 6 sɛ ya be me yoka enkwala nya ba bi ntina enkwala nya teacher ni kura ba bi papa ensua de na akwala ne na mu twonto saa koduru we ya be free education wa bere ko anka nkura ntoto fefe wa no bene saa bere nka behia se education no ya ye ko school a ne ya wo primary school no ne ya mfa akonya nko wuduru middle school a asem we me moa wo new school 1984 ya wo middle school no ne ya de desk ekọ no watwere wudini watwere fie me MS36 na egu ho enti nka primary school no be ya desk fi class 4 ko desk ye tra ho 22 class 5 class 6 de yet desk ho de aka de ba hyehye nkonwa no ne nkora te ho enti saa adwuma we ne mpanimfo ntimi nyɛ ma nkora na ba ye se wuduru SHS ne wakɔ free education abɛma yasɛm a ɔkan adame ne nkyira de na mahu de nkora no behia akora bi ayɛ akora a yetu esabe nka yekoto force kura ma ne ye yatade mu no yekoto force yete Ghana yekoto force a broni ahyɛ agyae no na asana ye yatade mu no enti se wotie nsama teacher kwadwo ɔka ya ɛwɔ sanka abane no enye MPP nko abane o Ghana abane a se wan yɛ sa abane ye MPP for mo dia abane ye MPP for mo dia abane eye MPP for mo dia Ghana nye MPP for mo dia enye NDC for dia nye CPP enye boom Ghana abane na ɛda ho no eye nipa nkura ne da na meka kyɛ sebe hwɛ teacher kwadwo akwara ba ma yi no enema a ɔyɛ maamanfo ma headmaster bi kura nye enye bi ne headmaster na ɔwɔ ni school kura wɔnyɛ mfa ma nkwala no ye mu bi no so te aburukyire ha ye hwɛ amanfo ma tu amanfo ma school fees sebe ye ne meka no enye nneɛma nya hwehwɛ ni musa ɔde obɛyɛ ade am obi o na ɔde ɛbɛto ha nanso nipa susu bɛnti ni bi no so bɛyɛ ne bɛde ɛbɛto social media no seme men di nipa bi mo begu social media so aka betena fi aka say na ne na me ante won kwa me mo abrabo me mo abrabo bia enso me wo nipa bi oda sore epaja na ni kire nyame say urade ma me nkwa efiri se mimi nti na nsakora koda no mimi nti bi kuro nya ba bi da enu nti asam abrante yoka ya Ghana mpanimfo Ghana fo binum asabe wodi ya politics nti aba na nya kane benka dua bi ho abena nne wonu tukwane na obakora ne bedi kete ehia na airport nyame betua mo kama akoma nyame obetua mo kama akoma
samote Ghana na te said your okay momma nkɔ saa school ni bi hwɛ baabi a teacher kwadwo tim kɔ ne nam ye enkola bi akora ɔno opo de na so ohun sɛ ɔyɛ ba ohun ne sɛ bɛɛma sanfle yɛ ɔba hwɛ baabi a na maame bi ne mate na mo so mo a motete sabi saa wura ni ho na mo so bɛde aba no besi hɔ a mo sɔre kɔtɔ ne de na nka bɛde aba na besi ɔno ma nkɔto a mo to kwa mo gyare ka mo atetim de aguma ka bɛbɛsu anyansa bɛba no mo ne bɛde asi ani akuafo ho asɛm sekane ya ka ba bi o kyerɛ sɛ mo mra no mo machi yɛ ya duru Ghana so mo machi yɛ ni nyankopɔ no wɔ hɔ no mo saafo no nyina mo yɛ saa dwene ye beduru no mo wu ye beduru nyame atuatua moka efisa eniama a ye kan no ya ba burokyire ha behu ebi no so te Ghana ho ahu obi te burokyire ha hwese wo ba kosuku a ne ba hyehye be akra na wo kosuku no sebe abana mani buku o mani bibia ye nya ne saa wo but akra bia adesua no member burokyire sebe internet a memeti we ni akantete a disco form 4 ankwa secondary school memfiefo akra de benim santi afidie ho anso me wo pa kofa obi akọ university no ne mentra internet ho eye die ntia menya internet no metin koma first me mane kire mu enne be kura be mi adaje internet no dia me meye wo so no me ma no kura no edu bia na ye be honwa eye die ntia efise menya akwanya menya opportunity no internet a ye de ye adwuma kakraka ye no sabe kasika ye tua do bosome a nka be ye wo ho a sika ketuwa bi fitia no pakosi anwumre amanfo ho nyuma ye de ye no sika ketuwa bi ne yetua na adenti no obi e ka sema Ghana fo wompe na muntia bibia mo de aye politics sese nti oba hani mfiefo ba efra hani wan kwaye politics sam wan kwa politics sam ense bi so wan no ho na efu me de sese me nya politics o teacher kwadwo me ye ne fan me ka no ho teacher kwadwo me ye ne fan make a teacher kwadwo ade a wo ye no ho say free education be fast start class 1 ben fast start class 1 obi bie na no odi papa do mama ten say o call school free enu binim bisa am question say e bra sebe mpredia do mama tisirema ne ho ne papa ye tani o mama ye tani na ntafo ma be ko school no ne be ma ho transfer kwa modo ho yira ne ho ma egu nkran empanifo do sani be ma be ko ye adwuma sirema be de be ma ko ye enu ntiri kwa me nkuruma nyansafo hu nyansa sebe sankurofo yi manye be moa manye badoma bebeka baabi enu ntiri ntafo be ko school free na nne be di mo so na mamu nti bi da no entafo wo hwe Ghana ye kani papa be brofo be brofo na ra kufu ade de obetere broche di ko school do mama tena Ghana ntafo bebire na begu Ghana ba ye mpanimfo yi be tena Ghana ho ni ko school hwe brofo abeso bewe Ghana fo mo ma yenja politics hunu no na nsam no se yetia nka ba boa yen na de ayanya ne se mo na mo ma yire mo ho na mo kansam no mo nipa bi a mo boa no mo ankasa mo hunti no na nka se be menti hai metu obi ba school fees ara maeboa obi na saa maame no nyame ya adom na nka ne ba no o start class 1 na akora ne class 1 ne ntade hyem ani school dan na wotim no mo hwe niyama ekoso na nkwasiafo ma binum akofifo abodamfo bi ti se afia so asenega bodani ba we na ono te Ghana na odi atam samoko free education no moko face the country ne kwesi sen afia so asenega wodi yesa de yebeto no enya man de yebeto no enya man ne da ne nyi me ne mema passport sesa wo obi a wo ma na wa bja mani no ne wo obi anka de bedukuru na afia so asenega se wonya opportunity sa wo wuti we de odi ayekene de Japan kana ro se sa wo meya begu America ma wa ye nka beda fama ma na tie awoso abruche ha enu nti niama ekoso no free education ne ye but mu hu se nkura na be wo fa no kura na ade be ni be sua be de ba be free education ho ade be ni be sua free education ne bisa wo hu se de ne nkura nketo de be sua krom ha akola be hu ade a wo de free class 1 eniama be kire no kron ha nkura do se kura be fail wo school kron ha ni akola ba ko se be start school pa kwasi class 1 akura ne beduru bia ne mpanyimfie ne bia sebe afekubo ne akohwisem bi no ebe mankola bi no education no na se kron ha pa de
wunya mfie du nwɔtwe na wa wobɛkɔ wobɛyɛ school basa aba no na ɔmfa wo ho nkyɛw enti nka saa nkwala nketewa wei no ɛyɛ bɛmmɔ ne behia saa education free no ɛne suku adan papa no wokɔ ka bɛ woyɛ MPP woyɛ NDC ni o MPP foɔ so a bɛbɛka sɛ woyɛ NDC ni adeɛ bɛnti asɛm a teacher kwadwo kan ya nipa binom a monna nwene munnim nyansa na aburo nti no mote aburokyire ha so bi aburokyire hafoɔ bi no so aka bi senti sa free education we hwannua ne kora nkora bɛdi na no ne nkasa sɛbe ɛno nti China foɔ bɛte wei wopɛ o wumpo o wo baako mienu bɛtwa wawo saa deɛ we nyina no ɛyɛ ade ampanyimfoɔ ne tena danim ne ba fapara yo nti bɛnka nkyerɛ obi bɛnka mfa nkyerɛ obi wo bɛ ha kora no wakɔ hospital bɛ wo yɛfunu no kwa wo problem ne bɛtwa wawo kuro ha kora yɛ ba yɛ no nipa bi no kora ba yɛ baby na hyɛ madodo a wawo mo so wo bi wa bɛnya problem ɛwɔ sɛ yɛtwa wawo kurom ha aburokyire kurom ha na hyɛ madodo a wawo a betim ka kyerɛ wo sɛ wo yɛfunu no problem mu ampa so be ka bi a ne ba ma wahu sɛ wo yare enti no ɛwɔ sɛ betwa awo no sɛ de bɛyɛ wo bɛyɛ free na saa nsɛm wei obi pa kora bɛ ma aketoa atu no ho asi wo sɛ nyame ayɛ madom ma yɛ nneɛma nipa ahume me boa manfo ma enti baabi a me yɛ adwuma no nneɛma so nkɔ yie enti me pɛ sɛ bɛyɛ a nneɛma bɛkɔ yie a wɔn nte aseɛ ya so na tie teacher kwadwo bɛka sɛ bi ha na wo de ya so na tie bi wati bi wɔ waso me hwehwɛ MP position ɛna me hwehwɛ position bi a wa ba mu enti me fa nkwadwa me no mo baabi ama ne yie ebi o manfo me bɛbɔ me din sɛ abrantie we na ɛka ne ho bi ma we yie sɛ fair enough ɛna no so ɛnyɛ me hwee me enye din bi na me pɛ sɛ ka me hu sɛ obi asɔre ya nka me so na ta na chi because nya yɛ pɛ ne papa mu me fa nkwaji din nya me videos ame ye ne me comedy adwuma me ye amama ji me din dada enye we na nke be bi ama me pese me ji din enye we na me de kwaji din we ye didi agro ya fa ni agro me ye didi agro ya fa ni agro so fair enough yes anko enim nanado eco education summit recently e wo UK e mo mu raise about $4 billion or so almost sika for nkwala no o kwaji sika for nkwala no na nanado kwaji sika for sa nkwala we no na fe sa nkwala yi so a wokɔ gisika de amaba wonfa ayɛ nkwala no ade e wɔ sɛ wo yɛ maba no wahu na no na wo pɛ sɛ wo kyerɛ sɛ Ghana ni sɛ papa ya sɔre sɛ ɔkɔ gisika e de abɛboa of that no is to make everyone enjoy quality education especially those from deprived areas chasemo Some kind. So what me body am I say na do for ya me say we should be citizens not spectators. Spectator ni obi o ye nhwe ha. Ba me citizen me your man ba enti o se me mfa ma ntum na me nka bi. Enti adan na ade ni nko na me de ma ntum aka bi. Na wo be na me wo didi en wo. Ade ni ma politics didi me nka say nya politics. Ba you so I you to not day, believe me. Say I yet hey, Yaman for the Twaba, who be drabonte no, and your company, never the amabo, Ben Fam must say, where Celia collar, and where your way, not at the posters, who be do baby no, sa company no. Or the SPD the Atalewa, not the CDU the Aswataro, who be one is a Kuremu Yabastati. I say, we do babiano, we boho, and your way, Akokoti, Akoko Takra, a dear, so passive. Anyway, there be company bar, na ye said, Dumano, a diabobo. Ah, Ninano, a son said, a buying a triamoka. Now, when you have a yamo, be quana, and this the Aswathan, young people, the Aswathan, I am to. Na last year beto aba enye obi ba ne fro sora ode MPP flag e kobo ho a light tie ne ma ne wiye no enye obi ba na mo sa abusua na saafo ni nyina dedem ba be su YouTube ba be wu saafo we nyina no ne ya ne yete abrochire ha yete Ghana ho a obi nti ase nti ya na sebe de ne ha mo ya na sebe de ne ha mo se ade na no nipa binu ma ba nkasa be di besika ba nkasa be wo ba hoto no be kora be mere Samu, yankasa montuabo, montua bano, na tasa kwanya,
nipa na bedi mo ofa so no we hwede ye sabre nipa mugu Ghana eniyama ahodo a ekoso enso ebese na dru 2024 no NDC MPP na hodemfo ginani mu eno ne maka say yeso ye begu nsa say ya ye paniyi a mo ma yenya ne yie de me ye teacher Kwadwo fan teacher Kwadwo mama ka eche efe ni me ye wo fan ensa we akọ honim enso ebeye aduma nyame otiase otie ne ma nipa bia be sore tie teacher Kwadwo wo Ghana obi obekasa yam fix Ghana so de na dwene na odi obepe bibidi a papa ye hata so ni so oni ni bedi na mo nse odi akomapa ene adwempa na pese odi beboa Ghana ma odi beboa nchirima odi beboa nkora ne de a na woni pa bi abeye wadwene se wo be sore tia no ana obekasa tia no papa ye hata so ba se yi adom onfa ho nche woda efise enema ayekoso no chese nne nipa binom asabe o sebe ben sedi ansam ma ba se nipa ena chese wo hwe nipa binom eno ne mekan na anse ya mo hwe onu gift ya say to kan oba ne bediketo ohia no chese ni kunu ye yi elesan MP gift ya say ya gift ya say ni okuru ja awade na to social media osu kan sam bebrebe a o ma me yisini ni ono a nna hwe ahode o chene kokwa ba dia tuje baba eche Ghana for enema ekoso no hu obi nchire obi nta na obi o na ya sebe mprebiasa mo ma adwene ne ya adwuma kakra na mo hu se nipa binom no nka mo so mo chene wo mo nka mo so mo tesa ngeye na so mo mama benya ba bi agina wa breko a ba bi a ogina no eye wo no de agina ho no aka wa hye amenam ono aka wa hye amenam na wa wo de na hwe na nyame no hatasoro ha yeden nyame owo ne de kwa ya mo ma ne nya lasting owo mo ma ne nya lasting sa niam na mo ye no efise de onu ankasa odi obo owo no onu akra ka owo ni bi hweye onu akra wo ka owo ni bi hweye nti sa niam na mo te Ghana ho no enu ntini ya ka kire mo se ade na ekọ no enye sabre ya ka kire wo se wo te aburukyire ha na mpo bra be ye minister na no wo man kwotena tamale sirem ho wamfa wo manko wa akora bia wo beko na wa kwotena so begya wo ma ha enti sentafo na beti sire ne beko school free a ya mo kasa mo nwene ho na mo nya nkwase ya keka no said your mama onu ko school free education your mama ko free education no ye tani no te sirem no papa te sirem ho enti so kwotena sirem ho sa wo ye minister yati kuron ha police fo abewo kuron ha bisa wo bibi mo panifo na mo de ba begu kuro ha no se be ye yi Ghana de ben be ye MP fo be de ben me kura me hudi na mo de ma be no ambassador na begu kuro ha no mo hwe na no nye social media isu no obi send video say mo te Ghana embassy no obi passport ni pa mako 7 wasi aduma no send the passport no de akoma obi e wo west se boy yi ni pa bone na ka passport me ba ye kura no ode apaso twetwa ma enkariba de beduro so mbaka na sana kan kwasi ya sanwo Ghana embassy mo Ghana embassy for no kan baka nsamfo mo baka nsamfo se Ghana embassy ne yamma wo tami se bra edisan na ayokro ukodu aya ka kire se ye start adwuma 9:30 wa hu buroni di obema obi time se bra beduru ho 8 na ono aka kire se 8:30 na waduru ho na ugina gate yachi Ghana embassy for mo meboa mo mpeme na men kan kire me mo ma metami na okro ko bedru akwa na akra me ya o ka kire se dis ebo 9:30 nonsense kwasi asam Ghana Africa mentality wunnim se mo be start adwuma 9:30 adenti no mo obi tami so omra ho 9 ko dru ho 8:35 nim ko dru ho e gira ho ma ne bo 9:30 ansa na be bie gate no mo opo ya mai nwuram na me kwaje passport yati kuro hei police ni kuro na woti mu no emu na ofiri nti mu nsem nyina wonim MP4 abewo Germany ha no obi ate de owo Frankfurt te ho de owo Stuttgart obi ate ya frɛ bibi se de say voke and de say Zittenwoche me ma ya adwuma wo hoda ma ya cleaner e wo hoda Zittenwoche no enu ansa na MPs ni nyina fifiri benkuro no so aba
na the MPB ya the freedom I include Otenkran, the over Kamale, Otenkran, the over Kumase, Otenkran, the over Kofodia, Otenkran, Obi Atenkran. MPB ya sa wotem krom wa hu de yeko. Eti bosumi bia be wo 2 times. Bosumi bia no be hia na wotwe no mu no be pelnam yenu. Ah ye ka say o this week de e voke certain voke. Na wotwe we be ba setena tie no adwuma no gum butu. What you say? And no ye person ka mo ba bruchire ha. Mo be pesa ne ma we yesua ne nya no. Na mo na mamanfo so epentoma penne ma de akwache. Mo prafo na mo ayere no. Mo ba bruchire ha sa de we na ese mo be hwe se MP wo ba ye no. No wa be hwe se MP a owo kro we so owo hefa ote Frankfurt the owo Düsseldorf ote Düsseldorf MP owo ha ote ha. Deda bia MP fo nyina be ngu Berlin ha wo. MP fo no be ngu Berlin ha. CDU for green for the year they say Hanover edu time so ansa be nyina be hia astema make mo mpanyansa fo abewo Germany ha mo mpa lawyer ni patitro for the bank country mo sambo a mo mpa ni patitro for the bank country mo sambo asema make obi a oye adwuma ewo ebondo start bia no oni masema make na watchi bia no bosumi bia no first week be ma second week ne ba 2 times ne last week ne ba nti system work no e wo mo 4 times MPB ati ni krom Ghana MPB ati nkran asem sia na afi ni chese MPD ka wa den yati kro ha ye yapona homachi ya ba ye ne ben free train ye ne ben san free train ko odafo enne me ba teacher kwadwo se me fine no teacher kwadwo ba bia wo ma aka hwehwe me ba usika ma de bia boa nkwara no na wo Yankopon du be siye nipa obetente wo no be si ono a osoma nipa se be meku no sa afọ me beta no be ni atutuo ne dia bo no me ni adofo sa de me ne waka no na wotwe ya wieye nie na wotwe ni start free joda ekosi fie da na de ye bobo so ne ye de Ghana de kakra so ayeden abeka ho yanka enye yie efisa de akora ye oye no ne papam no ope no na nka obi a opa de akokotoko so be ye na bro enya na bro eti wo saka me beka sachire banyansafo ba dendwem banyansafo de ti nyansafo ase eti de America de owo nyansa betimase sende fama unia emfa ho ne number wo ho asende fama no obebo so obetie obenya ba bi de afrim sede de bia anka no anka wodan ka obehusa kwan no achia na so anya wo de anti kwan na tene dem stage wo hu wanim enu nti we nyina ne sia na ohene nyansafo no ala men kan kire wo se sika ye dutam na nka sika nye dutama nka teacher kwadwo sebe onu ti hwe obi ba na nka me ante sebe ntimboa obi enu ti sika ye dutam de ya wo de aye wo de ya de anya wo de ya no eye saa ne nyame aye no me da se bebre unu aba mama ka chi ni rade ma de panchi yen na wotwe ya wieye sebe ye de hyase no ye mfa nkwa wieye pa me da se se ne wa ya so ti ni bye bye.